so na nana ya ohene ya owa for Kenyasi #1 Traditional Council the Administrator DCE and the managers are wonder Asutifi North District Assembly no ano enim wasra won mu pa se nkronkuma mu num ne ade no omo enhwe na niema e wo se school nkwada nya na adesua ne adekere e ma ne muso no wono emfa enum wo mo Adom TV Kasee etwaso Nana enim da kwa samahene ewo Kenyasi #1 ono enu ogina ahemfo wo Kenyasi #1 Traditional Council nyina anemu e de sansemi tudwa wa bra Asutifi North mensini no ekobie abafu school dan a wasi a computer laboratories ene ekadea foforo bi ewo mu emma wono mu a wo kodwokurum donkokrum ene bojampa na ohene ne kasaye mu ene wo bo mensini no aba so se aba besi abafu school dan sei ama desuafo a wo sa nkronkuma miensen mu ogidiye pa se sa dan ya wanya no ebema wonum asuade etese wafefo a wo nkura kese mu enye Kenyasi nko na se omutimi ye school dan ananse ye pege school ni mputam baabi a pese ye saade enti na ne ya mi adawroma ebi akopie bojampa na DC ni MP any student for asabi CB wo donc krom amayen enti enigisam Anthony Mensa Asutifi North Mensini krache wachiremu a esan se wopese adesuafo a wonum ewosa nkronkuma miensan mu no wonum adesua ekonkan ti ena wode kato kaso a wasisa school dan ama wonum so we dan na yesie no na ye pese Asutifi North Assembly ya ensure value for money and to we ya computer lab wa wo mu no nkonya wo mu de teacher ni betra bi wo mu afi ba bia headmaster betra and in the office and so and sana nkonya mantie no betra so na say school for no betra so account te toro no yesi dan na ejai akire sana akodwena konwa ho na yeyi sa na ema ni nyina de fi wa Naomi Asantoa education director ewo Asutifi North wono so nsem ya wode tudwa wa bra obi esa school dan ya no enie eni e teacher for na kasa sa on hwe eniema isu yi dan no konwa no se ne be ya be chama ye